No, na ordinary. And I'll try me up. Ade. Oh, kasana mi ko ya de. Wa ade ananse wo ye. Ade anan kroma ananse wo ye. Ah. Ade de na ma. Okwa wo mantem. Bra wo pe na wo ba. Wo ye saye. Wa so so nim se wo ye afi na mafa ye funu. Nim se me nkwa na me wo fia ha sei. Me no obi aka ho. Ejo na jo no eja me nkwa na me hye aha sei. Obi nko obi ma. Se me hia bibia ho na me fe na kwasoma no. So nim se me nyim. Ekwan be na ade me nam so na nkroma. Ukuja na me nkoduma. Otaka no atwa masombo nyina se da aduma yo Na na mai madum. Manya aduma ye so a. Afa so se me kwa me mantem. Se ni mi de na me. Na nkroma. Me na matata so ko pa aduma. Enti etifia say na ekomi kuye no. Na nim say so ko pa aduma. Wa hu. Ana manya aduma. Ena wo ba fie abrebe. Ebrebe na de ba fie. Ebe na me de ba fie ni ma na ha wo. Papa me hondo eni maduma de nti. Afo ni wa biem. Dabi train. Kanena na wo kono. Na wo mba fie. Sa abre no. Adenti na sese ni de bibia sesen. Aye ka sintia. Ebe ni bia be ka ho. Sa de beba. Nti me so nya obotre. Na me nya aduma na nya bibini. So what can be said because I'm so the metric feel so metric fear. A do has a million to me. I didn't know that at the home of me uncles. That's me. It's a so some economy Maya, who did the nether, yet in Yamma. Why? A phono, a moatre. The moatre of the Biaca. Oh, the Biaca to me so. Why? A Jumana will call 1 month and the NAS Simuntem. Nevi in tem. Simuntem nevi in tem. Ebe na de be fie ha ne de me ninje ko. Untimi nja me nko ame wa hasa. Ma che wa se me so ma me e so wo cha se me fa bre na ye adwuma. Bre a me bre no na me pon. Me ga se bre si ana se bre si na me de pon adwuma. Se me me fe na se ma bre na honam na ye mra na ma pon. Se nye e ko ba ho ma che kura na sa ho de ne wo fa me bu so ye adwuma ma de a che. Na nkroma. E ya brentem. Na bre fie ntem. Brentem o brentem. So the baby best me twitwa so no ba fie ti sa ade a o kwa afa meko me fa nkwan o kwa afa meko nya fom ne yeko ni nyina enko doye bitabi me so enya mi fosa me de be kwa fom me sra e se wo hu se se ano wo ye mi ma be ka ho ya ye mi ensa asodi a be da me so ente se me bo me ho so me ye dwuma den na me timi ni hwew ehwe amofra na wo ba no saa na wo kan ya e na me pese obe ye adwuma me pese obe ko baby e na nema ye pasa sesi anso on se saa na wo se ka wo de mate na nso wo kwa brentem ne ba fie ntem se me ko na me bra na ba fie why se me ko na me bra na se one bread ya wo ma na me bra se na me pon na nkromade a ne me ye me ninje hu asese on me ti ha se ni me ninje hu enti me nya adwuma ni ade na wo ye na nkromade me nya fom ni ko Unya fomu ko se me so wo kwa brentem na brentem na ka wo si boy me so me nko so a wo si boy se nje na me se brentem asema me ka no brentem me ko akoyo obi adwuma na me ye na nya me adwuma e ye opani bi na di ma na ma me se de wo ni mu no se me nya adwuma se me ye adwuma ni so nani me ye adwuma na eso nani ena ya ma de enche ena na me ka se ma ya na de enche wo ma de ache sei ya wo ka ko de me so fa ma hokura jami na me nya adwuma na me ba me ho jami sana ka cheme jami na me nya adwuma etu ba na me nkwa me hwefia na abo bi abechima wia wo ba ka de asem wo ba ha fi so ba hu abo fia na wo ba se wo hu abo fia na what impani sam say obi timi fia ma abo bi akoche na reda na me abetimu mu kwa ma de nsa no abo mi hu abo bi ne wo kwa me no beko o tuni me nko me no beko me no kwa ku yakodo me ko do me no ne ma ko do o wa no da me ko fu ga na o titi ya se ndu de ma ko ba ne da me ba why me ko en mo be de den da bu de ya yi de wa ngidi na me ni bi why no be de den kan do be de me ni di why me ni di
Yeah, we get the one cause I so why? Ah, ukasa na de anache se won ma ntemu. So wo nim bra me de ba fie. Se me ba na ebre kwa me ntimi ni bi. E to de bia wa ka temi se me fu ye kese. Na se me ba na sa de asa na me sa be di kuma. Se kese na be ye. Na nkroma. Me nya didi ye kopen so be ba me pese me no nyina to nse didi enumre. Inti brantem, container brantem. Ti sa wo be ba no na me didi yo. Yo machi. Ti me twen. Why? Ti me kwama. Why? Baby, etna na home. Why? Ti me kwama ti why? Aye, when you no more, you know. Abwesika, mama, kamasem. Sika denti ni eka. Bem. Mami. Nti da bayi na wo be ware. Ngus wasem. Mami, no. Ti krom ya se wonya obi ama na nse wo pe. Mami, from here do. Mo se me papa. Ya li po ko a wo ti ti a wi kra. Mami, wo se na ni ji. Na me die. Hwa de okeka. Yarefo. Wuti we hu obi o ye yarefo. Wuti wonu obi ye yarefo hu obi ka. Wuti ya se wonu nua azigribam. Mu jonso a ye pejam kete sei. Na so ni sei mi pray. I tell me more than much. That means me probably ama our foul. Now was Miss Woman. Na me want to me. Would you also be a yarefo? Bem, uko zigriba. Uko ya. Uko was say when you nam any Diania wood. Almost all the Abraham. Minutes na me blame or Johnson or Samo. Mumma me boo ya me chemotina and also some come. Mumma me no me who some me pray pass so be one more at my ayada. Metima bomodna sha zigriba mama ko. One money one for my years to Abraham for me. Who's what he has said, can be said. People be grace to move. Every miss, I'm what on. What it? Aday. Huh? I won't know your mom. Saka abandon me and gather him instead of one. My mammy many years in the bum. And then I used to what you for me. The man and so your mom and ran so about the show in the She. What I work as a gribba, my man, and as I said, who call Hono? Who call in none? A tea were dear open, or the best months of a brand. You need a kind send penny. Much Munamo Kajus or two. What did you fool? What did you just have say two? Son Mojai. Mundian, as Ningy I moved to Messini, Yam said, may sham. One man said, my bregu, me my bregu. What it? I mean, some men was so fast what that. Now, by was walling out so often, Miss Wakana, what a miss now, bread, whom I may bread. Hey, I miss answer from where the missus also be a woo. It's Yanakopa while living in a valley. I won't have an old best who be him, every say, where I for where I say. What were the one you know? That change you. What's that change you? Again, I say, old channels, I say to you. And I mean, won't tell me. I'm a bread crowd. I see some crap. Aye, when you no more, you know. Abwesika, mama, kamasem. Sika denti ni eka. Me do degree bam. Nana nkroma. Bam degree. Mira. Akwaba. Beba. Sekutu. Hey! Me fa bi si jaso why? Efie de No change to me bi de si jaso why? Me ko. Why? Me ko ba si a. Wo kwa. Me sa ko mi adwuma mi ye yo. Ede na eba wo so no. There eba me so sese. Eno saa na wo ye. Wo di ni mesi ho a ena tabisi so ena me aten. Depi. On say me ko na aduane bi anche de ni fie. Adwuma na me ye no so me mpon. Inti me ye se me ye ntam na ma brebo bi na ma kwa to me dwuma so. Yes ma pon. Tape na sade we e sha ase. Se me di aduane brewo ne hawa na se ye ne hawa. Nana. Na wo ko ye e ko mo de wawusu. Nana nkroma. Brewo so awusu. Wo di aduane be si ho a. Wo se me se kwa akoto aso.
Mempɔn. Da bɛn na ɔka kyerɛ me sɛ sese no ko afom empremienu. Me do ma men kan kyɛw. Yeso ku afɔ yɛ adwuma wɔ pɔn. Me so mempɔn. Ɛsɛ me kɔto aso. Mempɔn me kɔto me adwuma so. Hey! Why? Enti fa. Na na nkɔma. Fa bi si jaso me di. Wo ye bi o. Wo je bi. Enti wo ma men kɔ yɛ adwuma no. Wo kɔ yɛ adwuma sɛsɛ. Ɛdi adwuma na ɛsɛ kɔ kɔ yɛ. Enti me nya yɛ adwuma. Ɔkɔ to awie wo twa bɔdi aba. Ɛdi adwuma bi na kɔ wɔ fom. Na asɛm na wo kan ka tɔ sɛ me yɛ adwuma na me bra. Enti sɛ ɛdi adwuma na wo kɔ yɛ na fom wɔ. Aka po bi a me kɔ yi. Ɛpɔ. Ɛpɔ bɛn. Ɛpɔ bi wɔ han wɔ hɔ. Me wa kɔ yi. Saa pɔ na no abɛsane. Unkwa fom obi anko sane po bia. Unkwa ko yi po bia. Ma poni nsi hɔ. Ɛyɛ, nya na mka sɛ wo de kɔ no kɔfa aduane. Aduane no, ɛbɛso yɛ na wɔtwe. Ye ɛnyɛ emienu nko a. Na nso de na ɛbɛ. Ah, ɛnyɛ emienu nko a. De na ɛbɛ. Me se aduane na ɛyɛ, ɛbɛso yɛ. Ɛbɛso yɛ na wɔtwe. Asa so biem to de ɛyɛ. Aseka no. Mempɔn. Wo de gya ɛde asunu no. Na nkoma. Wo yɛ sa kɔ fa esa be sa mi o. Me yɛ adwuma mempɔn wo so me ntra fie. Wo de fa fa aduane. O jadia wo kyekye no na me nkɔ yɛ adwuma. Hwɛ. We. De. Prata de hyew. Ai de. Osa achia. Ata ya cha na we mi de yɛ adwuma de ya cha. Na wo so me ba me cha me fa sei. Na me do ne se nje bia be timi achim. Na nkoma wo yɛ bi o. Wo yɛ bi. Me ana me se ekome de me. Me se se di ɛyɛ. Aduane we. Ɛbɛso yɛ bo so me kura wo de ɛbɛso yɛ. Ɛnyɛ aduane na ko fa ba me ko to fa ko do. Ɛna koko kura papa me ko asa de agya me no. Me bie koko ni kura me wiye. Oh, koko na se me da bie me bie. Mane hata na de. Mama papa na hata ni koko. Papa no me ma papa. Se de ma bere ma papa na hata ni koko. Ɛnyɛ ko ko ka kyerɛ so no hata me ko. Na nkroma. Sai me ko. Me mesim. Me mesim be busa kwan. O me kyerɛ me. Sai paseka. Oh, ja wo ye. Ye no. Me je de me ye ni sesɛ. Ami ye dwuma me boy, wo se me meta fi. Ade. Nia na mso de kwaku. Se me si kiti. Kaso bode na raso ye kaso. Na nkroma. Oh, ja. Listen na ufa. Nana nkroma. Aye, wanya no monyo. Abwe sika mama kama sem. Sika denti ne kan. Ode de o bia ka kyerɛ me. What? Emfa bibia show mo bani se emfa hunu me ka sɛ de wo ho bia ne yɛdan ka kyerɛ me. Aso. Wo hede me tuya. Sisi nkuma so o jame nkwa na wo fio. Nkuma nkwa na ni kura ma. Okwa wo ma. Kura na wo ho na mienu na nan. Obisane so onya sempa bia kan. Ne nan. Nkuma we pa. Bi hanwa. Me bayi ti bi hana. Ana se obi ahunu bi dama na tafre. So honest and any Jimmy will be my oh my me would never my bravo be. No dear, now what fair funo. What you are crampo no? Ya won't for a flu cravan casako. Then now I fair funa, over woman on, and over casako, and there is some quite a free. What would you cram me? Make you what me fiato. Make a walk was it, who been your proof for a casako. And what you should cram here and no casamono. Sam was 7 what mean country me. What dear, tea, a soon walk round so. What can't you me a match? Me, I'm a one night, I could be your judgment. Macquan, Macqua could income. Macquaco has said, a honor one answer, or the caquasso. So, A penise, who pursued Numan Ide, what's in the cankai. Macco, you won't be ano, me who number a mania bed, other boat. Watch it. Sir, our dama, me dear. You hear me pa. What's a minute say, actually? Walk in, I'm no baby, a free back. Say, young who's way, and look, a dear bay. Hear me wrong, And says I so do some layer. Well, what took was your work? Now the wood is what? Now the number be now the was Yana Prana. Who was this? What I go say? I'll go. Is your dog was what? Well,
ye hwan ye nye So me nyase me ni me e fa adwen e ka so asem sa nyese pa se me bana na yire no na enya ya akamia me jipa gugu so pa ma ne hu se bibi wo wiase me ka se me pe o me kire se nyese ne ba no ne se me ka ya gudie what ada hawana oh me ni sa why me nyo da mas na me na me se o so na ga me say na ga o so ba je ho say juma wa nwi no ba ba twa so why me oh matimi nimpa na nkroma de wodi nkroma chi a wa fa wo ba kama wan kan we oba ne won kono se pa na tukatikati za gwa so bode wanyi wo ba we se na me wo ma me kura po no ana wo ne nim sabio wo ko se kokuro bi kura no na wanyi ma mi dan hoko aye wanya no monyo abwesika mama kamasem sika denti ne kan angruma ya mfrewa mema bi koswa ma fa me mensi wa ampa wakra me se okopɛ adwuma wanya adwuma ni nyoma ekam na nsa de okwa amabi okwa na apɔ adwuma na nu na nsa na nenum na watwe we akwa amabi nkwa de wunya abosome se na wo ba etino na no kra nye se wote me nkra aga wo ma na no na se chese na wote papa me asona kana me nchase o ada asem no me fotoy e kana foto kase se me kwaduma me mafi na wo kwa wo ba papa wo se wo kwa wo ba me ma papa me sro we de nyese se bi me buwa ni mtia da bi o me so asem o man komo no nya de wo kwa wo ba eduwa me ba buwa me mantem wo man wo ba so wo mantem eduwa me ba so me mantem de de mo ano no wo ba edi se me ba wo fie wo a na wuni wo ade achi anopa ba se wo ama ade achi bi ba na anu we kura me kan wasem busumi nie no a maba obe ebre nwotwe bi twam bi a me fa wona wuni ko se na me wo adwuma me wo fo mu ya adwuma wo fo mu ya adwuma na me se wo pon a na woda papa to na de na hu se me kwa me ma da ba jo na pon jina tie anji oba na be ka to se me kwa me ma o onye oba na be ka se me makwa wa ba wi maba wa be pe chi akwa na me ka to se me twam bi a me fa wona wo se papa na adwuma na me ya ma papa no ena dia metumi aba fie ntentem kire se ni kokko nyina papa ne dia hye nsa de yate de yebo de ye hata ene de egu abono a de ye hu adwuma nyina papa ne dia hye nsa akroma na papa no no a odi kokko ne hye wo nsa ne bia no nko bi na so me de okofia papa me ye adwuma yini akroma papa no a wode na adwuma nyina hye wo nsa no nko ne yire ho papa ana me se o ye adwuma na me yiri de na wo ka no me yiri se no ya na o ya hye me befo no sadie we se o ne be ka se me kwa me ma papa ne se bia me ka se woni mo na so ade me yire ye no se wa hwe ni ya obe se me bufuo che se eye wo a papa ne oba ya ne be ka se no se me nya djuma mitifie ko mo de no awo bo ma ne awo frɛ be e de to manim a me ko na ntia me ko pa djuma na me ko na ntia pa djuma dia asem biem afere me ho bia wo fira wo ba ya che se wo ba no na hye wo se ko pa djuma ye ti se wanya djuma na bia ni wo ba ka djuma no ho ma enya ne sa na tie papa kana ha pese enya sa na tie se me ka djuma no me na fi wo ye me don so mu kreji asara me wo na me ni wuni ye ye gusa empre nwotwe di konkro di kodu wo oduma kuma na ebu awo e na ama me ka se we di anya do di ye bu kama ni yiwo tu de papa de ntina ka ko yin ato agu
na wo nuanu bebre ma yi wo mato adentia edi mimi ni wi asese ma me ka se me tro ye oba ye no ho enipa bi a se woni adwuma ya obegya wo woni adwuma so ye na be ma na duane yati ni saba ko na no na ya asese anko na ya ase a wa ya ase anko na ya ase a obema obi ya ase akọ na ya ase tibira wo ye adwuma no no obi so eda wachi ye wo adwuma foforo so ama ana ma edi wo frɛ ase ya ka kyerɛ ɔsɛ ni wura wo kɔ a ya twa so na bira wo ka wo ntie wo kyerɛ bi wo ba na wada so na wo na aguapɔnti a ɛma ha emesu nkɔ se so sɛ na ntwie no nkyerɛ me binim bi otimi ye adwuma na wo ye tina se adwuma ni wura no ɔwɔ abusua ɛyɛ ɔkɔfie wɔyɛ adwuma wɔpɔn ma me pa chɔ me kɔ sade asa nkorapo na odrima ade ti na akɔ no wɔpɔn tem no ba ana sɛ na wɔtwe na kɔ koduru fia da ne mpunu me dan ne kɔ sada de ti sɛ wo ti wo yire ho me nyina me yɛ adwuma me ni ho me da wo papa me sɛ me yɛ adwuma me mpɔn metimi yɛ adwuma kora ma ne pɔn ho akɔba ho ma kye na ɔnan na me da ho ehyɛ mu na me yɛ adwuma ɔno no nti ayi ɔno no nti papa na sɛ deɛ ɔyɛ no wa na wa ha me sa tete me sa utimi kɔtam kuku a yɛ no mo duane be pɔma no so sɛ me nhwɛ fia yɛ tim abawie na ɔde ade na epem ma no so ekasa kyerɛ me sɛ nyɛ opa bia na no ya do no manya adwuma yɛ na me ku me ho yɛ adwuma na ma na wo ho atowa sɛ udidi anopa udidi awia anadwo ko a wada ko a so didi ɔsɔre didi wi a ɔsɔre didi asa na wada na sɛ ɛkɔm deɛ ɛkɔm deɛ ne wɔ me o me ya wa sɛ na ade wo ka beboa ɛyɛ amoni mie na mu oni nti ɔbɔgye sɛ ɛna ɛhoa no ɔbɔgye sɛ na ɛhoa no wo nyi a ɔdi pa ni die so a na mo ni ma wo nyi no ɛntɔn wa gene so ɛne ne mfa hɛ akokompo wo hu sɛ ne yiri ni wɔkɔ a wo so bi do kye ne ban ne yiri nti wo pamo no wo ko pamo no ko ɔka kyerɛ ne yiri na wo nipa wo no agya wo yiri si wo na ɔfɔtena afuo ɛna me da ɛna de diane da ɛna de ayi ba wo nkɔ yɛ adwuma ba na mu ni bi wo kɔ yɛ adwuma e bi kakra me tuufo me tuuhyɛ bere sisi wa dwen ɛno nti na mfuro obetuma